say catch them. Ofa me wo how pa. Nyoma tete me ofa. Ekwan wo nua ba ade me fa school fee ho no. Ofa enye ntwa yie. Aden. Na ba ma bia be hwehwe me awde ne ngawo. On pese be ma mpo betu na si fie no so be hwehwe me. Won so wo pia me se me nwale. Wofa, she na anu abrante bia mesia na opese woni me nante. Mintimi mfiti prekope ma ne me wale me. Wo so woni me esan kakra nsa. Na abrante be fie so be hwehwe me a. Wotimi tu abrante hu a kase de chise nkasa nyinara. Ne ho trotro sa adwene wo dan hyiom. Ofa adan. Ofa, se wonu nua ba na nkasa, we free fie ho. Ene me kwa me babiem. Ba bia me kwa me ho beto me no meko. Ya uka nyina aye ne kwan ano no. Enso ya wakane no na me yonko ni. Ene ya wakane no na me kunu ni. Ni kane no na me nini. Dabi. Uni yo uni. Fanisu. So ofre wa o mafie bi mu de enye kasapa. Me kura wan kasa ya ankyere me. Emu ya hwe ne kambre. Ni yempe ne poma sibire yi. De wakana mate. Metu hu anamo. Wa so hwe wa gudie mu yi. Ne hwe wa di fire yi. Bi kura me kasa wo so kura fire di wa. Ababa ante ni ntino. Wo so ma na ne nam kwankwa nu asesa. Ayesa ono so se bia. Ohia bibi no wonya a woni mu maame. Eni nyina mu no waka amate. Metu hu anamo. Ma koma na di. Hwe no wanyina so na nka kasa bia hu ntie. Na kina so anya ho asudi. Wate? Ko akasa mate. Eni ni nkasa. Mate abra. Na nkasa yenso afache me na yabufu ne maame kasa asa. Ko me bawo. Ya bodom na nkasa na minimi ni nipasu. Minimi ono nko ana te kro odom nko ade bo no. Utim sesie pa na odom nko ade bo no. To wa na mo anu na musa. He ha. Na adwena na ti afaso. Ago fia. Hoya. Pani mensa wadaro mami o. Achana. Cha. Hey. Yeah, biyonko ba. Acha o ya kwai. Oh. Ene mama okunya kakre. Oh, sir. Yedo wadaro mampacho hoyo. Oh, nanda so kukura bi. So hoye di. Na o sin so. Oh, bia ho. We de nanka mi twam kura na msu. We de mi twam kura nya fe. Se nka me fa hana. Menchia. De wadaro bibia no aka me ya abo. Se bia me ko so senso me nu aduane bi mawa. Oh, thank you. We di mi ho no. Oh, me das wate. Cha me das se wadwene me ho. Ohun se bo di ni ho. O yonku ni ho ntieja. O be boss. Oh, bibia ni ho sa. Oh, nsu ho. Friends. Buadu abai. Chama. Ai ya no ko bi ma me. Ediane nso de bia na ja akokra me yan kakra. Me di bia siso. Panyisi so ho nya akwa. Ti bibia sheda na habe. We de. Openi mate. Esrewa sikobase ko eni mu no bibia so. Do wa kwa mutimi awosuma no mo frɛ me no be ya mo. Jo. Oni kwa na me so wo ka. Mate. Se me yonko ba nti me me ba ne ho. Nti uso me a nchia. Why? Nti we waka mate se bibia hia bibia kyerɛ me so a meto nkra. Jo. Ani ya na wachia papa ba me. Ose ya kakra me ba ho. Why? Oni na nanu ni wadimo ai. Cha wo yi akwai. Se kisiwa onse wo nyini de. Na dwene ho a se hwe ne ya nyimanimu ye. Eja be ma wiemfo bi na ni da fom bi ba ke o se agine tinsa. Won ne ko bobra. Ba ma dwa kura me che me nkwa hwa ya akofa wo konturo bi de na ba ne ho chetia akododo. Na me pamo no cha kan. Ene wona. Ena wa wa yi atum no me so be kan ye no. Wo ba gye chinyi se ente sa na me kan sa me kan kura no. Wo be kasa bibia sensi. Wonim twa horodo. Wonim ba ma twa horodo.
Adan wo de bema bia ba fia ha no apam no. Wo de bema bia ba fia ha no apam no. Ba ta bia o te se bia wa aba susu mu. Wonye. Hwenie. O ka chachi ya mo. Susumi mo din kuro yi mu. Wa ye bia ye nka se wa ye bia to aso. Sa ko fa bema twa hodo. E na mpam no kontra ba ye. Obi ayo kontra. Dudu sa na de ba wi ase. Anan na de ne. Wonu ni bakro na wie ye. Wonu ni da ache. Epanyi kura so yo bi de ye ya na ye. Akura ba wo anim ni suo e no obeka kire me se bema bi odin beba fia bia no apam no bema bi odin beba fia bia no apam no ana wo kwesne akua ba na de na ma no ano ne sai O mi cha me so bo bisam sa asam no ma wenye di twato ani di kai wo de bema bia ba fia ha de ba kiawo woni ho asam bia ka fa de bra me fie ho na de won bia me ne nipa kro nka tie ya wo ye no kro ma Yeboah odini ma wenye di kai ani di twato e ma bi nsi biem tiawa ano akofa be bi ba na be ma no abetu mi din usunu ba nti na otu odini di be ro de frɛ wo ati kancaloye wa ti kansoloye dini kansoloye dini chani e sisa woni ye yae sisa woni ye ni mo odimpa wa de ba ko pɛ wontimi nya na we nka kura ni ye mu nka me ne be ma ko de ne ba se fa ne ko cha wofa na ma fa echi da amane ne amamre kwa so na ma hwe ni nchi sai sampene na na me eni me ne se kanso do kono tie ni ye hwe ye na sa mebo wa hwe ho chiri kra me na kam kira wo yo wa ka machi Conchora, akacha mi chura no ana. Akacha mi. Bro. We be man na dey ache why? Kokoda. Ye jefo. Papa. Baby o, ekura na me se me busa se e bia watu nkra bi na bofo na besi muso a. Kodua so dua go pa o che se wo ko no ma na nipa nyina nshunu gudem se no so ya na kire se. Ada mo so won tani nka. Baby. Kodua. Asemo. Papa ntia na me kase mo me mu bi ehunu baby che se nya wo nam so. Ne se bi ne so ko no ma ya na che se nipa ko ma tu sa e ya de se mu bi ni wa so ne se woni ne nkwa so de okonso no aduane. Ha na beko. Ese nji se me ya na bia me je opanyin tu ahini dini. Ebusa na kura so ne na bo hye. Dan ya me hu na kura me hu ba bia ono so tie. Na de keka ko ide. Papa wo betimi anante ma ne o mo wusun kwai. Asemo. Iti ya no so ntumi ntubofo kura ma ne me ka bi kire yen. Eno so otewura ni musa. Otewura ni musa o wotwe. Papa me mo ase enye me. Yema ya hu mere kakra. Ni enta ya so. Yema ya hu be nansa. Ma nya hu popo ye bia mesume hu de me. Why? Nenu ya mema we. So much high. Ajua. Kodua. Ajamen so makura kakra me wo. Enie. Abo ho mode. Ahaya na metie. Ahana me yemi bibia. Na de ha me se me nko na metie ha. Nti to da mbihya hono mo a na aweho aka me kakra. Na nso ifiri se oba ma akwam ne die. Utabe sra me tie na me ni age. Me da asi. Menso me da asi. Na wo ka se okurom hefa. Ajua me kurom eni Dufie kurom. Ai nkuro be edumienu e okwan so. Aha, ehonum na me free. O ma me no papa so. Me ma me die we free mu. Na me papa die o me kurom.
My friend say, you are paying the Eja and Pabin. And yes, I would do few crum now bought Eja and Pabin dinner. Abofra kura say butenu fu ano or do be koyi fie. and what did you know? Her power didin papa. Miss one so I didin so I Bodom. On the crum so be any no. Her pa o ye a memma miensa and now oba baako. Mena me yepenin na oba edimachi ono so odi echa. Ansana ba owusu adiomi. Na me nua kuma akura obrempon. Na papa you be ono de ogigini pen ni hu anika papa. And I don't pack a say. I know de eja. Etoda nsu na dwoa na adwokra. Yin na yintimi mfa papa su. E de ya ibi be ka ibi be di. We dey 9% be sure be out here. Nessa abesra. Ajo ameda se wetimi abom pempen abehwe baby ametie. Mese se ebra no so wo fi na wonye hwe ya. Bibie nsi kwan obetimi aba ha. Oba ya no mere acheche. Mani agi yi nso. That's it. Ani menya kwan. Baba. Sorry. Let me do one of our and so for and a cura. So, Punipa. Sana sono. Osoro ne asase me kira mo nsana me mo nsa. Sase ya amagin sanu abosun biase amatwa kuro yi nhia. Tumi hudu ambo kuro yi hu ba amagin sanu. Ananum tumi bia o tumi ne mabusua so atua. No wada no hwadi o medaye mo. No waba me kokko o medaye mo so obehye me ne me maase de. Nananum mu ni. Se musuo bi, esan bi, enkwanhia bi, enfonsuo bi, enam eni da ho bi. Na no me yade afomo a mo mpantu mu maye. Na mo huru emu asan. Tumi bia woni yedie. Hwede ampon. Oni ni. Nanso so oye fie nipa. Oye abonti nipa. Oye yonko. Obo me na ho. Ofiri mi sire mu. No oni me haw. Oni mama ne. No onam so de nsam me. Onam so pese odi minya. Onam so pese wahye me ne mabusu ase. Obi nton san hye ne busuefo. Mo no pompo so mo ne tire so. Yo. Oze. Yo ne de. I want to some amutaka. I want to say yo. Enye yo. Zio. Kazi wa say yo. Papa, obanu da kana. Oze. Obanu da kana. Kadi ko dwale ana. Timpango siwa. Ye nam madwene mu no. Se bi na mo adwene man ko pampa papa. Enti ampa be se de manu gusu amekan. Eni emesi oyuo no nya aboa ketwa. Ei na se de osi edi ya do ye no nso no kwasem ne se me se wo ye na ebinum so ye okrodua mu.
chiche ya biso meso ma ampabe ah na say asuma me kan yina na me nframa na edi nkomo se mi ha me edi asema se ansane ne me da me dwai mu me da na ni mu ha am son dae dae ni mu na me ne obi abumpu ni mpu na nipa ne ma hu nanim asema o kan se obehye me ni mabusu ase na me nana no kan so nkura ma me hu manim apa from se adama dwendwea enipa ne se obehye onu obusu ase na mebo ana ade chinso o ye nyana ju awia me dada me dwanim ti mebo piti sole ye na me frɛ me ka chire no se on fansa fu no mreme ana me bi sere na nanom ya pa ye se bi boni bi ana mfom so bi kura na on fanche na nkwa chiri nso ase firi ho no me hu me ame ho yi ampabe ye meka se kwa kuma to yem no kwasem ne se daye emakwa daye de se me producer de na nanom pese bia mususu se ebetimi asi eno motai da na di nanso so omo yi kire se na omo pese ye tu ho na mo na de beba no anase de pese esi no ensi eti me da wase kura se basa no o se oyi apaye asena nanum se mfum so ntimi me ogidie se oyi apaye asena nanum die ampa ben kwa kuma tu no abibi atu atwa ensi ensi se yesi na nka wontu ho na mo bia dia ensi no na da wadwendwea ne odi yankasa me da ye no so da ya se de sika ne nti so me fada ye so agoro nim na so be dia ba me ka se kwa kuma to yem na me giri se ensi ni se da ye wantu ho na mo dia enya otwe mutan ebetumi asi se ni kura ma me taade da sa se nka me so foforo ato aso na nka de nka de pakro no me busara de kura ma yi ni nti a enso emma ensi ni nti emma why kwa kuma to yem why kwa kuma to yem didi nanu me anka sanso kra nso me nso mehwe na me nso ya pa ya tawachi why enwene ho why papa esi ade oni panyini eya wuti na sanso kra na tie empanyin se de wani so ne ya yede koda yim etoda oduma nkoma ne odesani kasa woda yim nti bi ote da ya ase no oka da yim nsam kire wa o so wi aso da ye na da ya me so no odesani igbo me kokko so obehye me ne me ma en mabusu ase ere ho ya da ende nanka me sere so oduma nkoma ma me nsa anso nto aso na me ne odesani kro ni nsi nkunya na me hu nanim ye na me musa no ene me to ano no so ato yeya na me hwe ne se bi eburu oyi na no oboro me so a na metumi no a nanka masibiri mu no na enso ama ne se ama nya sa akonya no enti de me ka kira mo ne se mo mani na ho empanyin si atwetan bia ne tenenam wase wafa memfae mafa memfae ene se ema bi mpie mfiri mu bia no da wase wafa nkotodwe memfae odama adekro ne se bi wo fi abafa foforo ko hye nanan mabo ohene wadaroma oho odene megitum ko ba ebe na menko be ba bi sanse mpanyin si dua nya one ba wo wani a ye ntwa so yitu azie na mo sere odoma nkoma a o mo da so le mu a mo sere bi mamunu yakodua sanse ba bi onam benim
Your name will hold me name. Sir, said it till you don't come on who buy. The impulse and commanders are crying so virgin clear in some your own than my your pen in your day. And your Papa must cry. Muramu ye will cream. The dom and his son was soon tacrating. Titilu ya wo. In some busan one of us when is war. An auntie abasa. Medica Macao, the Yawamayo. No, Madame. Papa, me born into why you be banana. As long as I be what they can be saying. Say, when I come to why you be banana. Uber Bush, I say, why you be born here and I say, and now, Papa, they also the fan well. Uncle Huna made me one. Says a corner. What Obo bidding? All an answer, I never wish you answer. What's your David? Yeah. The old man of my catch them. And some Mussolini for Sweeney. You hear what I say? Monsieur. Munia wa uncle be o shede. Monsieur. We are so super. Na me bone be na mai. Won ka say wo. Hey. Na wo boko de. O se ne titiri me. Papa we ma hemu ya. Ono mate ano. Aya pese yakobu ayi. Ba kusi. So ayemo de. Ba kusi oni abonu ya ba. Afi wo de ntia me ka se ne titiri ya wo no. Wo wa de kroti. Enkan mu pe ni. Papa say no mu se ya. Wo sunye. Wo ya wan. Wan kasa adwena da tirim. Wo so abodom adwena bi aka ha adwena ho nti ene na di ahia. Atoda ase abodom atoda ase wadwena ye. Papa mehwem hu ye onipa ho pa. Sese. Papa afutu ya fe ne mate ase pa mehwem hu ye onipa ho pa. It o ka de che say. Ota ko okudidi. Ne makama asem. Asema ye ken ne. Ukofi okudidi. Ebra. Emfa ho ba bia na wa de na ho so. Ne masem nyama na. Me ba ukofi okudidi mfo asem na nanom ukofi okudidi. Papa me nkoho. Ukofi okudidi. Adwena wo de ma me wo he enso me. Ukofi okudidi. Papa me se me nkoho. Oko. Da ku bi ne ekọ na ye kodidi na ma amfre no. Oni wan ko na ye ne ya. Na wa be kama gumu sa. Kan me fa bi abahwe ti. Mami. Hello. Blana, you fed you Beddide. You walk for an answer, my mount of you. What is it? No walk for an answer, I can't see the door. No, I did it. No, I did it. No, I did it. Oh, mammy, too. I'm probably free, Yantah. I don't call it. Now, I can't come to the let me tell my mom. No, I'm probably home of them. Oh, no, bear my home in the rabbi hour. What do you cream me? Could go many more here. I took on my wish I may make a game. What do I could creep? I could go many more at Yantah. But, I will fear animal. Well, what? The summer, me dicker, some catch the offer. So no one cassa. Eh? Why you man kata? Why you too bon culture? I didn't be a new chidum. Oh, fano. I don't know. I'm probably yet to be the idea. Made an idea. Put up. Well, do any power catcher? Or Bacasa mamma me to met him and another maffa. Why any pa? Huh? What would you need a brother for? Yeah, what you to the wagon? What come on? What come on at walking? I used to the wagon. Well, I am Papa Benno with it. Well, you pa. I'm probably wait your own pa. I thought made me do in the one. I be time say, Obedi, maybe I did it. Hey, Mammy, na sas mommy kwakanye enye no kure. Abante di no de ye wa wucha na da pa ma na koye. Bante kama ni munyamfo a oba da wale me na me ne na go edu bia toto na so. Wa ya ma abante iko. Ti se me de ko tu mo fa anim so no nkasa. Na de wo ye njaya. Se me nkoka abone. Wo ye no wonyam no wa he. Abante we che wa wani mo wonyam. Tete awu de we ni tu abuwa wu na ade na mo kudo ya abante ito. Wi ni mo hwe. When you more young for when you power anybody more young. A put her when some can I wait any more young. Now what to the car again? Where any more young? You did it. You did it. Who better come, sir? Mamma not come. China, I know what I'm probably more premier. Mamma not come. Me ba ko da wa kuno ama cheche ya funu mo komi na cheche the awoke of the abrami adie ene na we dey adie Nigerian concern to create your man chat you ati where you my I could have be kira akoko abe ye cho and ati ube you my and ati ube you my
Papa, my young papa, back to no. I get genuine no man. Let's say, well, you may bend when young for your free one. Let's say, I can't. Oh, what I'm called. I could manage you on my mental. Me mom to see No, I did that. Mamma, best I'm not say them. What I them? I don't know about man who you anyone. Okay, you know where you make it up when you. Why did you my time? I'll go many more at a pot. Oh, Kafra. And that's a way, eh? Oba baba coupe. Look for Mamma was a boy. Where's Sama? And yet, Mamma, I don't do a China, I don't want to be here. So them the bay where I come. Where you pa? Cough up, Papa, Jamaica, what Diana. Ah? Where you are in Chagun, which our body, we'll end with you. What a neighbor. Never I'll patch a chance to tell what you are high. Mr. Mabel. Hello. Oh, Shabu, and Pagana GT.